fa kwa adwendwenem na se wagimi na nya krama ne di wo maame a ye to aso te waso ne tie bibi minimum asia sadia wo se be bawu no mo na mu ku no te sadia mu ku no me mo ntini mo na mo se be bawu no te sadia mu ku no mo no ku no sadia mo se me bawu no te sadia mu ku no tie bibi wa ha te sadia mu ku no mo na mu ku no ewu no mo na mu ku no te sadia mu ku no me mo ntini nkumi o me ka ya dere mono muntimi nkume me bane na makunu a me dia muntimi nkume te se dia mukunu no me muntimi nkume bolavo no so ena me pese me dikodu no ba bi kire mo o pese o switch attention eni tu akofa no ma bi free baby no o divert mo adwene oboa mu nyina ne ba ne so Mimwakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wushi. So when your first time any abomodia subscribe. Me a notification nesu send anytime bia yedi video betumu no. Won son sabe kanu enye bia share. Ushe via comment fa ho. Trewa jini efa video no ho abusia like video no na share emo bia nso enya bi nhwe medasi bebre abusia Mmrantiehene what the expose bi aba me say anuodi ankasa na abusia fo hwan ana expose no efa no mama part Agradaa Seki mama anebusiafo enedie Mmrantiehene wodi expose chechirenche aba eyeden efa ne ho edie ne wo expose num ne nyina ne se abusiafo emre bia atwamu no ebeto social media so se mama part Agradaa ne baba bia one Pastor Erikoduro Kranti eyeden ewo no akola no ayeden waka baby but Agradaa eba out to be can say ensem no omuka no enye no kre ne baba no odaso yeden odaso etiase ankasa eno ana Mmrantiehene aba out achese odi sa expose yi aba kire se ampaniampa ni nuane ampaniampa Agradaa ne baba no ayeden wowu ankasa ewo mrachese wo bo oduo a eye Agradaa na ankasa eyeden edi confirmation mase akola no wowu ampa na busuafo according to Mmrantiehene no eye Pastor Erikoduro Kranti onu ankasa kura yeden aba out abekirem se akola na one Agradaa ewo no aye frɛ no Adom Nyira no akola no wowu na Mmrantiehene se even kura no akola no wuye no Agradaa ye humpo se eniso ba kokura eyeden eteno Agradaa wan show bibia ekire se oba time ni nsunu mu yeden ni nsunu mu twa no wan show bibia esa na emmomu no abusuafo teddy bear ano yeden okoto ye edi beto ne mpaso a no odi ne yeden odi ni represi akola no ene Mmrantiehene wan fanche no kura otwabo na ankasa se edienti ana obaba etimi ewu na wutimi betena ho no mkase akola no onye den wo muye na emumoti ase wo si Agradaa asan ba out abekase se ni osika se akola no wo muye na mpaniampa wo muye na ode ne beba beyeden wo de ne beba bekire eno na Mmrantiehene se wo boa asem na Agradaa eka no nukure bia nyede nukure bia enim akola no ono aba out a chese wo gia tum se akola no ewu enti okase okofa ne ba no aba bekire a wo boa eye akola foforo anode ne ba beyeden wode no eba bekire abusuafo ensem no emu odu me se Mmrantiehene expose no ensem ewom entimu de mumienko nienkotie Mmrantiehene na ankasa Nancy Amakrado ye fantastic interviewer na no odin paaye nipa ni na afi abrochi amansan no obia ba behwe bi sa Amakrado damage maame no ye nkoni
yen konko tie nsem bi maame ne ba abontene se ne baby enwuye me no mienu di adanse se akwa no wu ya che for past 2 years ena nkrofo bebre aka se maame no wakuni ba hye na asole dan ase enkra ya ade bi a eho ba asem a menka bi na emom no wa confirm se ne ban wawu abusia yen kone yen konko tie ensem bi kakra wa ha ye beto aso yen tie bibi wa ha bebre ai ana ni bawu tiri ti asem no yo bolavo no so na yen konko tie ensem bi obi a wato a wase ne bawu ye sisi akwa opeso o confirm se ne ba na nyini na so ne ba ni pia okwaje ba wo baabi foforo okwaje ba wo baabi foforo oboa mamu wo ye kromfo oni pa bia la wo baji maame wo yedi no krama ne di wo maame e ma wo papa krama betafe wo papa tumu wo ye jimifo oni pakora baji maame wo yedi no na se wo ye jimini osu ni pakora de bi ni wiase awase ye tawasu adi free baabi a wo bia na wo mientie maame no obe confirm o se ne ba ne wawu obe confirm tawasu di netie ne bawu entiri yan ho na ne bawu da obi ti bi secondary school ma ne bawu entiri ya fia ne bawu ai ne bawu entiri yan ade de ma me ba ni wu ye me bawu ai me ba ne wawu tieni yo me bawu ai me ba ne wawu waje atum yen to aso yen hwade bi bisa 1 gig e kwa fa so me ba ni wu ye bra busa 1 gig ekwan a efa so a me ba no owu ye oti abontere se ni ba wu ye me bewu ai me ba owu busa 1 gig ekwan a efa so a me ba no owu ye 1 gig ono hwan eye ni nua bema ene 1 gig eti se ni nua bema ne 1 gig a 1 gig yere ena na ba shi na chi tieni yo ye beto aso minim se wo ho prew matani din na metawo din ene wo dwane num ena me so me nam ni video su na ma to me boase video yo o ye ne be se 2 hours ono ka she mfinfini e hwa na me copy so na me se wa Canada what you want to say obenwie recent year Nancy an obi na no kan say ne bewu an busa 1 gig me ba no wawu ye nto aso bisa 1 gig e kwa fa so me ba ni wu ye bra be chirem afie come explain it be chirem kwa na me ko se me ba na wu no me ba na wu se wawu no afia me ba na wu se wawu no be chirem de ku me ba no na bisa 1 gig de ko di ku me ba no tie afie bra na be chirem de ku me ba no na busa me nua bema no e kwankwa a me ba no fa so ewu ye fa kwa adwindwinim na se wagimi na nya krama ne di wo maame a ye to aso te waso ne tie bibi minimum asia sade mu wo se be bawu no mo na mu ku no te sade mu ku no me mu ntiri mo na mo se me bawu no te sade mu ku no mo no ku no sade mo se me bawu no te sade mu ku no tie bibi wa ha te sade mu ku no mo na mu ku no ewu no mo na mu ku no te sade mu ku no me mu ntiri nkumi o me ka ye dere mono muntimi nkume me bane na makunu a me dia muntimi nkume te se dia mukunu no me muntimi nkume bolavo no so ena me pese me dikodi no ba bi kire mo o pese o switch attention eni tu akofa no ma bi free baby no o divert mo adwene oboa mu nyina ne ba no so ne ba na asole dan kankan no na bra bo fi no e hwa nya gina yen divert nko baby a yen ko baby a yen baby a yeko akodana because recently nipa bia be kase yen ye kosi akodana
Oni pa wono no kasem. Ye nye kusi akoda eti Agradaa. Ye nkusi e wo ba no ena na wusu. Ye nkusi e wo ba no ena wo confirm so akoda na wu no. Enne wo sa to wo se obabi enwuye. Wunni wate. Wunni odwan. We say na esisi a mepo. Me pese twa picture bi akire asiama. Twa picture bi e de akire asiama. Asiama te wo a obehu papa ne nokre oye nipa. Emfa hu ne di obeye no abontene. So obe pretend. So obeye de yo, so obeye de yo oboa. Ono nko anim na adwenim. Because etire ewo nipa ba akufo tirim o eni wusu tirim. It is a me madri wo bitima utimi hu dia me dwene. But obe pretend wa abontene say o you okay. O musa no ho say de ekosu no. Ene oba yi si say o kina say asiama so ni mpefe say akra no wu. Enso hwe anodin pa ma me weye. Which means say ebedum le bi no wo de beyew. Na ye nto aswe. Yan to aso ye ba da pop bebre ai ana ni ba wudiri en ni ba entiri en why na ni ba wuda obiti bi hwe secondary ni ba wu entidi en why na ni ba wuda aha no no opese o kanya nsasem o but mo hwe nansia video oye beef na maame no o beefu 1 gig yere no na ano odin ma no enti no opekwa adwane ekoya no opese odwane nyina se opese o yusu G&G case no odi dwane oboa ehwa na obegina 1 gig yere no otutwa asum no otutwa Agradaa asum enti Agradaa ye na adwene se obepe kwan bi so na odwane afi ntokwanim enu tina afia ka se obane na odampa no so no ena metwum adwene kosi bibi so mo hu toy bi na ne ho tantantan bi no a odampa no so no Agradaa toy bi a wode to mpa no so no eya adum hira ono a according to afia say akodana wadane no bosom a oda wo mpa no so no koto no totwene enu na ebo dam se akra no wuye na akra no toy na oda mpa no so no oye toy oye nipa Agradaa wo adwene mu yade a na adwene mu ka no ono no dwene se toy na oda mpa no so ye nipa o enu tina waje agina mu de se ne ba wuye no akodana wadampa no so no toy na wada pa no so no baby kafo no de anim tantan bi no toy bi na no ho tantan bi no onu na Agradaa se ne ba odwan afia ka sa asem we de kire no ekọ no ho pa na mo hwa de ne ba entirian why na ne ba wuda obiti bi hwe secondary school ma ne ba wu ne ba wu entirian yafia me bawu ai me ba wawu enti dia afia me bawu ai me ba wawu tie ni ye ma me sisu biem na ye nto video no wa pa na me pese ni break it down bigima wo ene woni nam abodan for platform bia no ne nam so no ye interview no che ni nsemu Agradaa pa ene wo a wo ye queen of the media wo ye video wi a enso kise okọ obi fie no asa akọ akọ wu nsemu wo ye odwan ye boa pepapa wani so wo so wagimi wo so unhua nyansa jimi na betra social media so obedimi a bolave no so mame so wo so wagimi a mima me twe na chincha ankire no jimi fo ba wo dwan ti wa no asem wo ma wagimi o ana ni bawu tirian ni bawu entirian ho ana ni bawu da obiti bi hwe secondary school ma ni bawu entirian yafia me bawu ai me ba wawu entirian ade de ma me ba ni wuye bisa 1 gig ekwaya fa so me ba ni wuye bra be chirem afie come explain it be chirem kwa na me oso me ba na wu no me ba na wusu wawu no afia me ba na wusu wawu no be chirem de ku me ba no na bisa 1 gig de ko di ku me ba no minimum num ne busa 1 gig do di ku me ba no ne busa 1 gig do di ku me ba no now wasade kwahye nkrofo se we ne ku me ba we na ye me ba sei we na ye me ba sei tie ni
ne bani wo na hante no moma ne hante no o pekwa bia so dwane fi ho but akra ne time so akoda no ne time so se wo se enkrofo obia hu se akra no wu okọ ne enkra na chi because Agradaa dane ne toy baby kafu no to odampa no so no na mu kukuru toy ne nkoto ntwe toy na nim tantantan no ono toy na ne ho tantantan se sabato anim no sa toy no na Agradaa anim se ne ban na da so dan ne nchen no odwan kwasia etu an kasa wonwene akoda ni nchen wo so wo nchen obi a wo yesikani pa wo bi a wo so wo yo adefo oba no wo ya wutumi nkire enne na okofa oba na wo nwuye na odi asa no on sa oba na wote ase no on na de bi ade ne kire ge akraka kama bi no akraka to bi na woda ho no o fie ho no do abo ni timesh no se de rasta bi no onu na ti ase onu na ti ase na nka Agradaa mpa wo hwehwan mu jimifo obanwu ya ka wo sumleti kobra on sa Agradaa penkrofo se ne oba ye yarefo according to omu kire nsam ni mu no omu se akora no na owiawia na fuso na ontimi nante etina Agradaa hu no ho se obi a oya Agradaa ni nyina ne ba yarefo no ontimi nante a ka hu se Nyankopon na de ne baaye na Nyankopon de ne baawia so for purpose. I would like everybody to share this video for me. Na yanka no kwanfa nkyere mo a ma adwena da no a mo a magimi ankrama wo maame na wonim pefe se Agradaa ba nyumuye no wontimi fa nkyere Agradaa de na otama won fa nkyere e de ba de na Agradaa e wo no ho na wo challenge na on fa mekere fa kwa dwindwim na wagimi wo ya buofunu Agradaa tam bibi wo fi a wo de kire e wo social media so otam sika wo de be kire mo pa mo challenge ne se ne banana nsin wo de ne be cheche no mo nkaso wu obeyi na pie Agradaa ne ba be pa na wo be kaso wu ya o ntimi fa ne me kire adum sia from 2001 for 3 years nie akora no hwerom okoye no o ma biem no o ntimi fa ne me kire ye osole a me ba bia wu ye wo na wo te a wu kire mu no aye between and betweens. Now, yentie ni kwasa sema okeka. O confirm o se ne bana wu. Muntie o dwan. Uye jimifo pa wo. Da pop bebre. Ai, ana ni ba wu dire. Ni ba wu entire. Ho na ni ba wu da. O bi ti hwe secondary school ma ni ba wu. Ni ba wu entire ya fia. Ni ba wu ai ni ba wu entire. Ade ne ma me ba ni wu ye. Bisa 1 gig. E kwa ya fa so me ba ni wu ye. Bra be chirem. Afie come explain it. The children quite number also be banner woman. And the banner was super woman. Afia, the banner was super woman. But children would you call me banner. Let me say 1 gig you call me call me banner. Minimum room. Asia, say you was it be baruno. What a mukuno. To say you mukuno no. Me wants to be in commute. Me kaya tene. To say you mukuno no. Me no mean to me wants me in commute. Mamma no what dimension I didn't. Ti se de muku no me muntimi nkume ma me chewate asampafo entwamoa se be ka kire mo some of them ye ma mo say so life after na battle na started ye be pie ma baby nobody should come and report omo ka secret no afi wo be hu na wo mu afi wo pese wo hu na wo mu no ka se de be pie ma baby no mo obi an complaining because oma ka secret in the abeto abonte se ne ban no adane ne toy etimu hwe abaya na odampa ne so na akraketo na toy bi na odampa ne so na ni hirete bi no benfo toy bi na ni ayese no wono na Agradaa se ne ba wo twan se wo mo odama obantimi da ne toy adunu hira wo wai wo so wo nwuye wo wai fa ne be kire so otimi fa me kire o pa ka kire Agradaa se Agradaa be kire sika 10 million ye hwe obedi mlika be tam ya be kire se 10 million ni opa kachire obia se esiama yesi esiama afifie obe forso esiama de na ba camera mu enie simple thing na obana no ho be na efe obana yesu wo no ni video be da ho ni si ehu akra no onye 2x4 ni bia wonye 2x4 ni bia wo sole a wo kachi obi se obi yamu mani na asai
busa wo se ni padodo a wo do ano ase wo mu wo ma wo do ano aka ensempɔ ne atia wo mu no busa wo se o ma bɛn na no ho ofa kyɛn wo mu hwɛ kwase awo a wawo agufio abrewa ka bi hu ye samlen ka wo yem mani na ɛda ne mrewa but we mu na de o mu ba na ase o mu da ne ade bi 2x4 na ba gwa eze so ya kata wan yo so ye de ba de o enkra bi a o mu so mbuye na akra na de no wo ya untimi fa ne mekire ena wote wan kona e ka so obabie no a wawuo enso te a wo confirm so oba ne wawu entidi ai hwan na ne ba wu da enkrofo mekirem ekwan o mu fa so o mu di ku akoda no odwan untimi nka won nsem yi a o pese o divert attention eko ba fofo mo bia mfi no so o bifu na fa akoda ne bra mu busa akoda no bo audio we fa kire no wa obusua ene Mmrantiehene ana busuafo mote ne nka no expose a ode ba ya efa mama part Agradaa abozige mama hono eno ane edi bremo no ye hwe de free mu beba se Agradaa mama part ode ne ba Adom Nyira no beba be kire anase onfa ne mekire eduru hono mu amese Skeleton Man TV yede bebremo it is a way your first time more any abomodia subscribe me notification is so click on no send you video bia yede betumu no won so nsa be kan wanya bia hwa midasi bebre